Dumjampanifo ye wo kukum ne go so fire stations say ya fumantam ne mu abon hu modern ejana no odin pa damu wo kwapon nursing and midwifery training college wo motumi edum no Edum jejuma ikufa wono mu kukum enafe goso fire stations and wa fomantem no mu eni ejebi e man mu so wakwapo nursing and midwifery training college wono mu etumi abo majana no nyina abrase edum jejuma ikufa ye chirima anapai abra na simadu mienu aba pa no so ho ena wono mu enya akọ se ejeyi amani mu so na bra simadu asabo pa no so ho wono mu ekuduru bia ye hono mu ebra kukumfo yikudu a hu se ade no ebro won so efre wonuanu ma wono mu ewo goso municipal fire station ama won so etumi bedruwa oboa ema ejai otimi ebre ano ase nhwehwemu kakra wono mu aye ekyerede a edan baako bi mu ena ejai ehya ase wa etere ereko emiya hudu mu ama eni omanfo nema bi nso ahye